Oma de se ma munyina jo liberty do krumie no na chiri po enson kasa fidie so ana waso egusu ya wudie ensama wodo a ya de se nsam twerefo yete ye wugu monten so ene ye hwehwe ye se kraman ya da nia bere ya wo hwehwe do be na wakani nyina aboa na nwumre wode aye de supedede ya aboa no ene ya kan nyina abom se ye de somo sakase wo liberty ado krumie no na chiri po enson kasa fidie so samufo adawro baso nti adwuma no enye bete ode pen asisi makoma yine wom a enye nyina afirimu de amayense yen kenkan nyina emfama wo se kase wo liberty adokunum ye no na chiri po enson kasa vidie so ne kai wo se kase boya ye de ba na etwa gwe no enam abefo ntentan vidie no so a na Facebook no aye my liberty fm mesraw ko waje nkyere no ma emrantem sade be ya ye beje bre na fe ya kenkan nyina enso ediama wo de bo my liberty fm mine ye my now the liberty fm aso so abrante ye friend say adb na dawroma ana waboye wagya ya gum a wonya bi ahwe wo like ya na wahye wadwenkyere ye fa kase wo no so fa guo me bre pam ye beje bre na ya kenkan nyina defe edi ama me kai wo se kase boyi no a ye de ba no ye ba wese ensama wodo bi edi ndindi man titru pa ne ensama wodo ye se odi otie ewo ban Ghana ntwe so ni dwurodom ye de be som ba akom yenu bi na fe yate yasim ewo ye bantam yimu na nsama wodo ya atie agun ye de nyina enso asomo ewo kase boyi emu ensam awodo ya ye de ba na ye de ababe som ewo kase boyi emu ebi enese ababe todwa se ne niema ekwe kwahia da ya edi edimu a ebei oman Ghana ye hwe edimu se ebetmi abase kania dum ebeba omamunu nyina we enye dum so ne mo mpanifo kire se ensesie bi ene bekoso enwonsam jede eba wo kase boyi emu sanso ena panimpa abedi akire ya wo twotwofo pani edema ene disijini eba ta amanyuko no atutu bi ede amaka ne ma pani his excellency na nado dankwa akufu ado enwonsam jede eba ewo kase boyi mu na yede aba besomo presiding member ya wo ginam de ma de hye ya wo sa hwiyo so mansini mo no kro ya adwunase assembly member akasa de atudwa kirim se dwumadie awodo bia aban awodo ya wo no matwam ni assembly ya atwam dada no wo no maye no emprempe ya wo mabai wo mbehwe atwa so enwonsam jade eba ewo kashe boyi emu ensam no afufro pi kan we ho yase hunkondwa e de ba beso se liberty adokurum yenu na chiripo enson kasa fidie so ya amanone ensam ekan wa ye de eba na mekai wo se ye guso eka was kase dem life ewo my liberty fm bomode like share wadwenkyere ye fa kase won fa guo me brepam jebaje bre na ve ya kenkan ni nyina enso ede ama me kai wo se kase boy ya wutie no o kenkan ni ya obeteme nka e o kase boy akenkan mu no eyeme osomafo kwame ousu tikesie KOT ena wasugusu ya uti be Ghana adehye ye woni sei de yenje bre na da woroma yentwa ho shima kuma bi emraiba enjemu no ye de ba Liberty FM, the giant of the west. Ewe adehye mpani aka to asa kwanso se mo de enti ena ye tontaso tu ensomu a enkawa eyi ne santi yenhye kase bono ase na yankenkan defe ne fikofiko sane etie no ankasa no yemfa ema atiefo ya sabri otie ye hye kase bono ase na wabra ye hye kase ya si de moma yenhye ase every amanyo esem na wo amanyo esem no panipa abedi akire ya wo ye twotwofo pani edema ene disi chini batan amanyo kuno me deputy general secretary edema ene disi National Democratic Congress you reference Mustafa Bandi na yewrei ena kasa to bi pa ede American emampeni his excellency na nado dankwa akufu adogaga ado show boy ado style bia bi se yewrei wo hwe ne dwumadie ya obedi ye ede boa oman no a Zebra Mustafa Bandi ena kasa dia to bia se ekamia kwa se papa yi wawe feko of fam se tim eba ne se ekwan ya fa so eboa ma oman no sigasem ene ne ntotie egyan na economy no papa yi ando tundi ye kura wone bra na wote so se omampani na wo nensemu ena wode etudwa chem se ndei wo wiasa ne na omampani his excellency John Dramani da biwe kura de John enya John ha
His Excellency Nana Dankwa Akufo-Addo Ghana man pani de obedi na John na ma na kwa bia wo ho na we de His Excellency Nana Dankwa Akufo-Addo wa bra ye right them say oyo man pani no na wo wiase ne oman ni sika no atete apansam sidi timichi Ghana sika dollar yi etimichi sidi de ne shefom na emia no eso ne mene etwe niema wo ne mene mu nyina obehwe na sidi da wa fe ne nse etwa nanan wonse adu ani na so ye ka say oman pani John Dramani ma JDM emprem rashe bedwani oman pani no wa boa papa amasigasem ene ne ntoto ye atimi gina ne dan so ya ye wura kire mu se ye mo oman pani John Dramani ma abaso yi pa na moma ye ntie ne nsem ne nkire mu ya ode ma. The reason the dollar was high was because of President Akufo-Addo's foreign assent, and President Mahama is a local assent, so his priority is the Ghanaian. It's true. Nana Addo was using French accent everywhere, speaking big English, but there was nothing under it. So dollar was high. It was a reality. It's fact. Nana Addo was speaking foreign accent. Aha. No. Nana Addo de no. Wei ayowura ya wo ye twetwefo abedi akire edema ene di sichini abatan amanyokuo ya ewo oman Ghana owura ya friend say Mustafa Gbandi Ghana de se yento akase no so na yenko gina mu ewo ensem foforo mu na yekọ ewo ensem foforo mu a na orsoafo ya wi ahwode de ene enwonsansam so Minister of Energy and Green Transition aye yewura onmunyamfo John Abdullahi Jinapo ana wode atudwa achem sendei oman Ghana ye hwe ni mu pa se kwahye da ebe yi no ebe ye kuta won sabo so mede da etoso edumiensa won fiempem yenu ne adunu enum yi mu panifo se wonom ebe ye nsiesie afa ya hoden ne se de ebe ya ebe boa ama anyinam kandia ene enwon totoye no ebetumi agina ne nan so ntino na emu atumi apeja na oman no dum so ya empempi etimi kwaso ewo meaye bi ane de akeka honampo miaye bi no a aginankande anya nduru ho no yebetumi atre ye nkwaban mu ama na duru ho na yebetumi aye sa adwuma ye hu hia se oman no ahoden ya ye wono yetimi pegya ma ekwa anim ne santi ade se wonom eba be ye nsiesie ane kwahye da ya edi animu ya na sansiesie ana soafo ya wohwe ahoden ne ane won sansam so Yera John Abdullahi Jinapo ede atudwa achem se kwahye da ebe no Ghana adesie sansiesie nti ebetumi aba se anyinam kanea ebe free ensa yebeda sumu kwahye da ebe enti ene o oman mu na se bibi saasi o oman mu no nyina mu a emaye mfa nye yanom nsem kekan bi ana John mama no waba dum so no de wanya ba no de wo ye den yebete dabi we enye dum sasem nemum ensiesie awodo ya oman no pese wonom ye eno ena eka hu bi ama sa dwumadie no etumi ekoso na moma yentie wabra na ode ensem etudwa. This Sunday ENI would turn off their valve temporarily to increase gas production to about 270 mmscf. That is good news. It means that we are stabilizing the power sector. But let me also use the opportunity, members of the press, please help us to spread this information. Because the plant will be turned off for that short period within the day for maintenance works, we are likely to experience. Please bear with us. It is for good purpose. It is to enable us stabilize the power. We've done all the scenarios, we've done all the analysis. And based on the advice from the engineers, I've directed that we do not attempt to run those plants on liquid fuels for that short period, because it involves changing nozzles, it involves a lot of work. And so if you are going to be off for about 4 to 6 hours, you don't risk it transitioning to liquid fuels only to come back to gas. We are working around the clock to minimize any potential adverse impact during that period. But I want to appeal to Ghanaians to bear with us for that short period. Once the work is done, we shall stabilize supply of gas, increase gas production,
and that will improve the delivery of power. I'm also happy to note that Talo is also increasing their gas to about 120 mm-SCF. And so 2 positive news from our Jubilee partners and from the Sankofa field. Enti ewo ensensem ABN no na openi ya wote ne nkai ayesoafo ya wohwe anwode ne ene ewo ensensem so Minister of Energy and Green Transition Yera wonimonyamfo John Abdullahi Jinapo ana wate ne tikwahia dai ekoba ne se ne nhihye egu akwam ne manyina wie peye na akoda sumu a we no enye dum so asem bia eyensesie ena mpanifo kyese wonom eye Ghana this year wasugushi ya wutie liberty adokunum yenu na chiripo enson kasa fidie so ensam awodo ya samufo na dawruma waje bre na fi wason so kroje ede amame enne anwumre se menkenkan ma wono eno na wasugushi ya wutie mesrew Facebook no aye my liberty FM Facebook my liberty FM bomode wadwenkyere ye fa kase ho no fa kogu o ma brepam yabaje bre na yakenkan ni nyina enso ede amao afi like share my na afi yeni enji hu yie papa enti ko Facebook o bo my liberty FM like na share wadwenkyere faguo fa maye brepam yabakenkan ni nyina enso ede amao ade share ye nto akase no so na mama yemre ne yemegina mu ewo sahwiyo so mansiri mu na presiding member ya wogina mu ede ma ade hia wonom ewo sahwiyo so mansiri yi mu na onokro ya eye assembly member ede ma ade hia ya wonom ewo dwunasi electoral area aye onimonyamfo Evans Aka ya dodo na reference honorable network and the okase honorable network dia ogene samba sa adbaden so de orei obo eno ti ena nyame apagya no a presiding member dibre no akwa ne sui na wakasa ede atodwa akirem se assembly ya wono woye presiding member ede ma wono no eyade se wonom ehwe ni mo se dwumadi awodo bi a aban dada ene aban a atwamu ene assembly ya atwamu ya wonom ene wo mo abai no dwumadi bi a wo mo ehya ase ya wo manwie no eyade se esi assembly no ani so pa se assembly no be na fam die nyina de aboa se sa dwumadie ya potoka say friends say abandoned project no wonom be wie de nyina na aboa ma de hye ya e wo sahwi yo so ne mpata buo no yetimi anya so mfaso na mansin no so etimi akonanim ensemi no woni ye bo ho nkoma nradai wo ye nkase ye bo so ana ni nyina kofa baye ne se na no dwada na assembly no ya e wo sahwi yo so mansin wonom ehia ye won general meeting kura edin kan ewo assembly ho na no na kan ubi ma ye nkase ye bo so nradai me ne bo kombo e ma ogitu mu se wo won se mu die ni abeto dwa ne se dwumadie ya e ya abandon project dwumadie bia assembly ya atwam no wonom di kan ye na bibi nti wonom amfa ma wiye no nya de se wonom betena ase aya ni ha sa da bi wonom ba hwe na afi wodi dwumadie nyina atimi akọ ne nkokora bom ya ye wra kirense musi ayo meeting no na ni tia omu ne se abandon project a ewo se hwe so project a oman no ana community ni bi ehia de ma won kuro no eno ho adwene na yakofa de din kan no se medika kadada se ato ba wie buman ye nyama yo se enti project ni bi wo ho a akan wura a wo se ni yie bi so wo ho a ehia nsiesie keke bi so wo ho a ebi pa contractor na wuti e pe kwa ho be fa so akosa project no ho na ebe ya kuro na project ni esi so no omo so ebenya ho mfaso afei ba bi te amefa mia mi kuro mpina se Methodist any example Edunasi Methodist primary a mo kono anopa no awia no maka ho asema wo se ye hwe yi firi ho ni nyina ho adwene ne kokko mo ano no wo se ye hwe na ye yi firi ho ni nyina ho adwene enso hia na yewra onibonyamfo Evans Aka aka honorable network atwa ne nsam so editudwa wabra wode ade se de pa ade eto ade se ya e wo sa hwiyo so emansini yi mu nyina se jejina yankambom yenya gidie yenya reshemu ewo assembly ya emprempren wonom edi dwuma yi mu se won ma ye ya wonom abai no wo beboa pa amampuntuo mapa atimi afa ne ntampa ede afia ewo sahwiyo so mansini mu na no ana wone nkasa ye mu no osan de atudwa akire mu se ayade pa se assembly members ya wonom ewo sahwiyo so mansini mu no se wo mu eba be pie ewo assembly wa me wo party A party B
NPP fo NDC fo me ankasa mama nyoku akuadonko hey wose enye no eno kura de minim se assembly member bi wom kura de a ye no assembly member de ya na ye ntampe de ye pay ye presidency afi ye di nkunim ana wo chem se wonom nya beduru ho awo assembly ho a obi adna manyosem eto nchen wom nyina kabom se wonom eboa apere impuntuo sonko ade amasahwiyo so mensirimu enti saa adwumadie yi ene anamonto ya assembly no edint no yankoso anya gidie ene arohyemu wo mu se mpuntuo beba ade nchen na na kwese wo mu se wo hyeda no da no nya wode a metinya ka se otena mekwa afum ade bechim ndi be de ibesi na mom oman no nya arohyemu ani gidie se projects a eya abandon projects it's a Methodist school American one school sa ehia des school des baby and tentres wo ehia schools kura ehia pipe omo mu hia friends and chips compounder omo de abani nyina inshallah ebedi ho dwuma on assembly member bia waba assembly meeting bi o assemblyman bia nokore wode mi ko gina adaka mu se onto aba oni ba beto abako nanso obi a waba obia ebe primpuntuo yakoni kurum assembly member bi ntimi ma se me de me MPP ana me NDC ana me kura don continue me bridge ase o mi kurum am fama assembly no for here nsia me fama assembly no bi de yehu bi wo assembly members aba assembly ha crowd se omo pesa wi oso impuntuo ntino omo hwe nchen mo hwe kala de hia ne se ni kurum ehia school enfa school kuro ehia light enfa light nko no ne assembly members no anyi suban no mo de na ame say yes ready say they will have a na ne krakra mu ye ro mo nyamfo Evans aka etwa ne nsam no so wabra wode ade se de pa ede ma ade se ya ye wo sahwe so mansini mu se mpani sei wonsom eno ane nipa na abaso ban so na magya pa ye nkote adro mra no eno ane ahaban agya kwache se ye na de fa nya bibia o wode sika ene ye ne senti eto bia no a esefata sa ade se ya ye wo sahwe so mansini mu tunkuruma tunyadoa otunko bi momone ene ne keka ho ana wabie so to ana etro ben bibiri na pese okosi wo store wo ba bi kura ko na kwaje permission to kakra kura wo be atua ntino ale che dodo na hyada dwane wo ba wi na wakwa kosi asi life ase kyena ko ne da sumu ha adwene pa anti ade che nyina yenka mum na yemwa sa de be ya sahwi yoso mansini no ye betimi aboa sika no de ayempuntu dwuma ya oka eho asemi yes yakoti adromra no ane ahanhan na kwache so na de fa kenya na de ye ti mesre assembly members mesre mo santwefo mesre timamfo obibia eto bia wonni se e wo se wutua ni kitiri mpo ne se ye no a yesisi adan a wo se ye kwa assembly kwaje permit menua billboards a wo from area state to gina nyina enso ni nyina ne se bi kwaye container o kwaje permit ene nto ne se ha ahoma wo ha ba yeso a sa street light ni nyina na ahoma ni nyina na masase na itu behu no wo kwotwa foundation na wo twa ahoma ni no de container si so be hwa ye hu foto no ni nyina ne se e wo sa kwakwa assembly kwaje permit na assembly so timi gino eto kakra no mbehwe no mo ye ema no maboni bia ye de NCT de me se ne se obibia o ye dwadini obibia kwankwa dwuma bia onim eto so otua no ma ne nye ekinda enwa ne de bo oman ho bra sre so mbe se tumi no mde amaye no yanim ebe sahwiman titu yo so man ehu se afi nan yo mde amaye idie yabo ehomode mesre me sada nseyem omo so emwa yen e wo sa kwa ani ya wuti ye eye onwonyamfo Nelson aka ya dodo na friend se honorable network wono ene assembly member edma de hye ya wono bo dwena se electoral area ye ka say onukro ya eye presiding member edma de hye ya wono bo dwena we kura de sahwi yoso mansi ni nyinam ono ene presiding member edi ema wono ya ne nsema wode atudwa no waja bi atie amande magina enso ekọ animu Ghana adese ma yentro akase no so na yekogina mu ewo ensem fofrum na National Commission for Civic Education eya adwumakuo ya wonom enehwe ekere oman bapa asade yetwa ne tia efre won se NCC ena oman kasade atudwa se ene yetu famagudie tu bone ase no enya empanifo nko asade enya aban kwa asade nemom enwa kwanya se nananom ahemfo enso ade na esi wona so pa yie e wonom enhwemwa na panipa wono ena ye NCC director ya okasai na one yamane bofo ebo nkombo eye maame ya friend se naka oparamata bibia ne anwa so be kwai bansi no mu
ana wakasa ade atudwa achechim na nanom na moto ya e wo se wonum tu eboa sere be ya fama gudie tu ne betimi atu ase na mma ye ntie ene gabu eye ahemfo ene nya ye wo man because and some the operative of government ebeti say ye galante wo when no moto wo na abu say galante for that when ye asase no galante ni na obai when no mo protect you obini no wan pina galante betumi de establish as a academy ya ye wo man ni yam pina galante for betumi de omo establish as a academy so we are the first point of call and I answer ye wo omani ma ye di jumedi agodo e fa sane manu so the security services when we are called upon we must act and act in accordance with the law anyone say we are there any mara na we go to penny bi e wo ba di obeye so we ye wajumu na o se o msane na wo nya then you must be told to tell us who but I say gana na me ye juma ba ye shiro mram but mram ku na de bo because we police ni ka cho say ya ATM so you want to say about you suffer it alone it is better so one na every brother you mram na better than so we be obese order from above na why ko ye the impact that no do you know so we must do things in accordance with the law what does the law say not be afraid and when you go to the politicians kaka to say any plan or bigger than Ghana. Is any political party bigger than Ghana? If the mass will say you don't get Ghana, yes, it prosperity. So you can say 10 years of the maintenance of the constitution. Or see the something in of Ghana resides in the people of Ghana. If you see the 2 million year, then of Boyabia. And government needs the 2 million years to the and expect accountability for it. Now you have both prosperity and people. Into everything where they just get people and so as a people telling you my money we must demand for this right from the government. Government needs to make anything. But the young demanding and my what we are called as well. The government will allow you to sell. Into the government initiative or you're not from you that make it reside with us. And mo nana anim asama ya na wotaka wase nana we de washimu anti adese yasumwa we ensem kakra ekọ ama nananom pani ya yete ni ayo pani ya oda adwumago ya wono hwe echeche o mamba pa ene wono asede ne kura bata ya ewo bibiani anwa so bekwa emansin NCCE aye maami ye friend say enaka opara mata na ote dinkan na ne nkasa na chi ensamtwerefo ene owura ya wo ye convener ede ma bibiani bibiani ekuo ohyibokuo ba ko ye wo hwa efra won se citizen eye ya ye openi ya oda no ye friend se Charles Obin do na friend se cook enso kasa ya no o ka twa Ghana de sie gina se oman no Alex Kofiadu aka Ajako Bedam obo njumbi wase black man with black sense enti na futo ya ode ma oman man se yenya adwen satra na ne gadam se ya age oman no eya aboso no yenhwe na yentimi ntu ase and say ye benya adwene fufu ye na ye hu se kwaye na ye tu gadam se wo isuo na ye fra na bia anko brade nsu pra ai take ni source free forest mu akọ wona wo ase nyina nsu ni sika o de beto pie water nti obi abon akura ewo isuo na no otimi nfu beto pie water mbanko emboye fa ze wato pie water ase bi o wode benom enti anu bi no le bedware ana anu bi no le benu odiane ana na se ye nyina we are at risk enti emfa se ye si ye numa sai so ma ye hu se ye sike no sin no poros asa mra wo enti se isuo ni contaminated a wo se bi jigare na wo se wa numa internet no akọ wona mu enu so betu ma cancer ye emfa se mi mva nyare ba be ye diane mercury per research se mercury to has ya answer the mercury no e be dissolve no it take more than 120 years mo yada se ene ya wuti ye convener edema bibiani ose ubokuo ne ye friend say pressure groups ibi ya ye friend say citizen eye ora ye friend say Charles Obin ne
ɛna wote sɛ wagye brɛ na fe wakyerɛ ensam awdo mu sei ɛde akyerɛ yɛn Ghana de sɛ ma yɛnkɔ so antra kaseɛ no so na yɛ mmerɛm ɛwɔ bibie we kura sɛ hwiyɛ so mansim kɔ gyina mu ɛwɔ boako na adwadifo yɛ a wɔnom wɔ boako ɛna ɔmo kyerɛ sɛ wɔnom de adesrɛdeɛ paa ɛto mansini assembly no anim sɛ animwanim ya no anamontuo bi yɛbɛtumi atu na fe edwa yɛ a wɔnom esie wɔnom bɛtumi awie na nam so ama wɔn afa ayi adwadifo no ɛde wɔn afiri ɛkwan no ho ɛde wɔnom akɔ biayɛ sɛ wɔnom di edwa nankasa no wɔnom de wɔn bɛkɔ sɛ de bɛyɛ bɛboa ama ayamsisia yɛ a sɛ kɔba sɛ wɔnom te kwan no ho di dwa ɛkɔ ma wɔnom no atibi afiri hɔ ɛno akyi nso no ene baabi a wɔnom di dwa aka ho bi ama na sikasɛm ne adwadie ɛkɔ slow saa na kwasi buro nyebɛka no ɛnti mpanifo nhwɛ na ɔmboa sɛ de bɛyɛ adwadie ho nsɛm betimi agya ne nan so na moma yɛntie wɔ abra adwadifo ne nsɛmtwerɛfoɔ ɛbɔ nkɔmɔ no ene ukwada ne de hadwa yedwa ne da bɔkɔ emu nyunyu sisi abio o ska wa beto mi kwa oliska ye nkadie ye be no se di ye ne ma hu saa enso ye hu de be ye ba bi so di dwa so enye ka ba ye dwa ne ada aje so sisi ya ka da dia saa ani edi ko wa ye so abai wa ba wa ye papa yes na wa ko fo se ko ba se ko ko yes no o mo na ni ma ko ko bi ma me kwa ye edu kuada akase ba na afa ye ne yema so enti yesra aban yesra beboa ye wa boa kofo ye hia moa firi wontai ya fra me akuska na me bia kasa de dwan sa kwali enti mesra boa kofo ye hia moa aban be so emu na ye dwabo me ni ye ma ne afiri no no kwana na ye kwa na sane emu kakra metimi aka no ne da na so mo enti adwadifo no bi ya wonom ɛwɔ boako ɛna wonom akasa de wo makosɛm atudwa asrɛ panifo ne aban sɛ animwanibu ya no aban no ɔmɔmɔde na afei ɔmra wɔn sraban mu ɛmɛboa sɛ de bɛyɛ a ɛne edwadie wɔnsɛm ebetube gyina ne nan so na ɛno akyi no ɛkwan no a wonom ɛwɔ ho no ɛnya deɛ sɛ ɛboa wɔn dwadie kura enti anamontuo biara no a aban no betumi atu ɛde aboa wɔnom no saa pɛpɛpɛ ɛna wonom ɛhwɛ ne mu sɛ wonsa ebetumi aka ama nneɛma nyinaa enso awie peye liberty adokunu mienu na chiripo enso nkasa video so ɛna waso gusu ya udie wei aya nwumre no nan kase samufo adawroma na wagye bre aso no so korogyen ɛde ama yensa yenso yenkenkan emfa emba ho na yenhu sania esi ɛkɔ ɛba nneɛma nyinaa etumi ewie peye wa anigide kase mu no tiawa amanebo a ɛba ɛne sɛ enhwehwemu awodo ababeto dwa sɛ ye kasai maame ya friend sɛ agrada ya na anwa dai ne nsɛm nam so ma posifo ensɛm okodi ya kodi na asɛm o conference adunum no empanyifo ya wonom ɛda crime check ano de abeto dwa sɛ ensa one prison ya na nka wonom hwɛ de mu sɛ maame ɛhɔ ɛna ɔkɔda ɛwɔ afiase no dabi oni hɔ oni wa kura ya nkyiremu kura kyesa fei na mpanifo egusu ya wonom eye kratasam ne ntoto ya agodo bi ya eno bedi mu aboa ama wonom de maami akotwiru na kyese wohwe ne ekeka ko edia mfie dunum no kura na mpanifo de ama no wonya nhyase da bi onhyase ansa na obɛhyase no gyesen krata nyina no atimi awie pɛ ya eno ne nsɛm a abɛfo ntentan fidie so nei edi ahim sɛ yɛmfa ma wo sɛ anigidie kase DJ Lost Kenya ura ebre na soma mfansi miri do somafo kwa me owusu tikese KOT asede kwa me branch e friends ADB na dawro ma Facebook no ono ene de me kwoto mu ema wunya bi ehwe ye na wunya bi etie ho enti ye de asede piesie pa e de ema na ensem yi so ende agina de kase nyina asi